Mama Catchery FM, Catchery FM. I say Mama Catchery FM, Catchery FM. I am Mama Catchery FM. Mum, some non pen one sem, power sem brana. Uncle one sem, if we say Obinima, Obiture, Mama Catchery FM, no, Mama Catchery FM, Mama Catchery FM, Mama Catchery. Vamos a vamos a bim bim boy. Vamos a Mama Catchery FM, Catchery FM. Other four we have Mama Catchery, said the woman, you met the any Obinima, Obitre, yet the Yakasa Sebi, Abenian Safa, Jimma, so better as they went here saying, no, for baby, now dear frame. And then you do the Browy, a strong cookra, and the Fumbo. Do a dear that's one said, Maweni and Nako. Only I saw big cat was a Maweni Naha, a semi brave, said the women of free a tremco. Valence of one so any only about Mama Catchery, my J. And then your baby, a dream, your baby, any, your baby, as soon said your macano. Other four, more share videos, see more subscribe, no more like it. Yanko Poshla will be a, you do Yamia soon be able to be a tenacity as a now baby a film. So when it does so sign, so when it does so sign, for whom I ran then I'll better. And then you might that for me, send it does swing in us, for whom I ran. That's a brand wire dear, may come for a dear mom. It's baby, I will be under your digit, Nasiku to Fronia. Your Obinima, Obiche, your telephone number is 01521 4008110. For what's a nebra, Opatro, Opaka. And then when you said to be a man or your babache. Any baby, Ephesians 5:15. Many are now, but serenity as me, now being a baby, a few. Men will be chastening. Ephesians 5:15-16. Umia. Or some shaman and ye. And yes, one I wouldn't answer. Then we'll say answer for. Mon shaman that ye. A dadiano, a yamawani napona. He said, nay, and a naboni, a yamiran was said, Minia. Massami, our Ephesians 5:15-16. And then as some cacray, Namedy Brown. But the minister we about to talk more say, we about Mama Catchery. And now question that no pay. As some of the banana. Ephesians 5:15-16. Maweni Naho. Said the Radia Savacana, Moon Shaman and ye. Minia, a dear bear when I saw her and ye. Why were you brush a ye? Why you from one woman? Where did you woman more? And notice may come for better maybe a woman say. Say ye a brain, and ye a brain. Minia, so when it does was son. For one each baby, I saw a man gun for one each put to it. Would do for my cope, doctor, with Saba, a perceive watching no. What ye are done, we ye are done. For one each of was here, no mammy, or by Tampano for Tabrabano or the Soho, or a Timaya, Chimia, Takrade, and Krahefa, baby, I will be a real bremu D4. When you for the body, and why would you do winter no more? And Yano, when you're near your century, maybe I may come for now. Sister Winnie baby, I was home. Oh, help me so, Fafa, the Chibano, the rather bed too, as soon so the toll. And then that's the Sawati, and the men some of the dear Bano. No, my mother for me, do be beer, would see me, said a young will be a team. Now, woman, they shall see a dear. Now, my dear friend, sister, we are free guys, we are so belly. This idea is on Uncle Poishrow. And they come for a radia mom. Send it as one as a sister, Christo, our father, and getting us what say. So, we see a great in a church now. About this, we are free. She buried dinner was soon bent to say there was so much doing. Mamma Lou, Alabalusi, no. Mamma, so when did that was for when did that sort of radisson? Oh, me, and I've run them, I don't say him, eh, Nana for o queer pim up a gahima, and Yanum, Obapa, gifty, a paying our colonel. When you have them, my Pesipoku, one of the Poku DJ, no.
ane one na yire na abrafi koto akuma akonofo eniano adofo bebre mesra want with na mane hawo na madofo bebre na motie nipa bebre ne mota adwuma di yachi mo bom paye se urade mane tumpon ne sister Dora anu nu ne Janet Libe onyankopon chire wo bibia enne anida ho asama me bekan no onua ba bia wo bia tena se metie na ma wani na ho wani oda ho anu wani oda ho wo de ho wani oda ho wo nsem bi efuri wani mpa hyense bi a waka chire obi se de bia me ka chire wo no wura wo dem a e wo kwan a wo fa so wo da obi so wura ne dem wo kwan a wo fa so wo da onua asam ye bi a wo ka chire wo nua bi no wadwene ho ahwe se de ebesi aka na koma afa wadwene ho ahwe eniti na ka chire se onyame nkwa ne de kwa chire de kwan nie enti se obi ani da so san shiba wurade wati wani da so san ka chire me ba ni da so san ye no be hwe wurade na wurade so agene eho so atome ede ye no wo hwehwe onipa nti be moa wo onipa be du hwammo onipa be wu ani mase hwe ka bi nti de obi aka afa wo ho hwe hawo ya ne bi da so nti obi aka afa wo ho fa wani to wurade so ono nya wade nyina waso bedwo wo so beto wo onia ena no pani dwumadi a masese eye ma wani na ho ora fo wuni aba mama ka chire ni se de maka na dwumadi ani di ani obi ni ma obi chire ntire ne ye fa kwan ahodo bebre so abekire wo se ma wani na ho menia ma wani na ho na se wani na ho a ye de asokwa abeda no wakyenkyena enu na efficiency ka kire wo no efficient 516 of 51516 wa ka kire wo no oni adofo ehwe obi mu na bonfia emfa wa wale ya wote hu nko kasa mfa nti obi emfa wa wo so nko kasa nti obi oni adofo de wonyame ya ama no aye de ekere so ama obi obeye de ekere so ama obi saa na obi so de emre be so wonya awade na ate ho a emu obi a oni kuni se sebi nya ado oni suban oni awo mre na aso wonyame adum bi no de adum wo enu nti de America ne e de akere se wani da so mpo nyina saa me de meni obi a me kan fora ma wo meni obi a me kan fora ma se fa wade nyina hye urade nsa no waso bedwo uni aba mama ka chire onia ahodu obi ani ho eche na sundie ade bi ani ho sombote na ahoto be bia be ma be ya Yesu nko a awade ya di muhwamo awo so di muhwamo asebi a wokoka ye wo ha obi odi abrawo wodofo enne sama me bia bayi no bia me ka kire on se wani da so sa awurante a me kanfo be ma bia ma wate enne me kanfo be ma bia ma ye fa awurade ye wade nyina no waso betwo wo betom awurade ono nko ani tini ade nyina ye wono so ni hwammo me ni ahwa yonko bi a wo faaye na bra wo sori firi ho nsem bi o ka fa ho ma wo teye ema wo yade ema wo headache ema wo adwendwene odofo se wo so wanya awo bi awo enne sansem we na ekoso obi ase obi ne na wo obi ne na ware na de okasati obi na sebe mpre bia sa walefo bebre na tise de mposu ja kra po mo nya no mo adi se mo benya nka mo di suja na so suja no kra no mo nya na mo adi enti onua dofo enne wonu aba mama ka chire masema me de bayi de me ka chire wa ne se nipa nyina yi otwetwena twi ba urade Yesu nko a ne beto enen sama me dia bra woni no ne pese woni da ho me ka bia wodi nti se ne da so asa me kan fu Jesus amam se twi ben no na wasu bedwo menia hwense bi obi aka aware bi a obi te ho ma na ni da so asa no sudi a woti nti so wani abre me kan fu Yesu Kristo na amawo ka kire no na ho beto meni anam Ghana fo meni anam Britifo ewiase ni pa biara wote kasa meka ye twi kasa ye Ghana kasa no enda me kan fu bere ma bi amawo be ma ben be ma Yesu Kristo ono quality ma de nyina ye fa wo ho to no so wodofo hwensam a wo nwie mpo akade a kire wo hwede wa wo ma me ma so reti ya waduru na wo bi a wo ye to ha wo ye de abere wo na abade bi a wo nya ye wo so hwa abade a wo te kunti de wakọ kamera yiwa no kamera ai etia wo ma wo de wawade ato obi puo wo abodua amana sana wo ma eniano no me ka kire wo se sa bere pesa da etia America wo pa che wo enti enne mo ma ye ni na ho
ene obi ho asem obi ofa be ka kire wo no bisa wo ho hwe ko sa asem ye nokore enu pontie ma wo mmere nya adwuma ma wo ebere wo otu obi ho asem etie na nungwase no fa bompaye fa bi ma wa wo nipadua fa bi ma wo kra fa bi ma wo ma me wo benya nka se wo ma ya nka wo aware yo wo benya nka wo ma mema nka wo nya yipa wo wo benya nka wo na nanu tifie wo na so wo nkai ebi ya wano asem bi ya waka no akofo ha obi dia brɛ na so sa bere wo nkai wo sa wo kai Shadrach ni Meshach ni Abednego bere be ko gu gyanum no na ye de ne be ka ne mpa ye ne be bo bandwen ne se urade ye pie ba de ye ne mprofu be ye de omo ka ne se wo soro hene di yen to me nyina wura boa yen odofo ade ben na so wo ya fa wabra go ho ade no wo ka fa wo ma ho ade no wo susu afa obi ba ho de munya mo pe no munya ma fofo wate ekunu awunya ye ya wo de ho akwa ho obi so nya kunu na nko no so de akwa akwa no ho enya nti wo guda ni masese obi su ba ho enya nti wo ka chi obi se oye koshini ba ho awo na wunya ye no obi so ni nya ya kasa se de obeye no no nka bi anka wo so ntimi nya ne saa enya nti wo sere ne so yibo nyini ho odofo enne met sam nyina no bedinum ye fase se wani da so asa enuanu minim de maku minim de mate na minim de manya enye bibia se urate ono no burade nyina so ma hoto ne asundie meni asa mo tie ye wo nwa woti so obi ye ka be ye wo nwa na mo se wani da so no so sade a me kafu be ma bia ma wate so no mu fane ye wade nyina wasumbe so uni aba mama kete na bi beta ni se bia jo eye wo bi ni ma wo bi tre ena yansem yi no ye ka tra banyansafo ni abadwendwema ye ka ne se fane ye wade nyina na wasumbe jo onyame ne timi ade nyina ye ewrade timi ade nyina ye ono kwa ne brade nyina so eni da so nyina hene ne ewrade fane ye na wade nyina na wasumbe jo ani eni da so nyina sa e kanfu Yesu Kristo ya ma wate o kai sa ye bia ma odia fane ye wade nyina na wo beto odo fo unu aba mama kechire ni bia wo bia frɛ unu ya send video fa ma unu bi no ntie enkuran hyesem asabre ye de tutu ye hofo me ne antena ho ma obi megu ani masewo entena ho ma obi mekum entena ho ma obi nsewo na mo ni nyina ne se wanka sa be hwa brabo yie enu ntini me dia ye mfanto ho akere so mo hwe wiase nyina la mo ni madai America dai ahemfo titiro onipa titiro fo ababo bra ada me ya meti amuni me ye video efa deto ho ada de mi post to me video say amanfo nchene wo me sekan ada wunni mu di onyame ya kan fo bi ho ate ebe ye wo nwa sa abre wunhu kwan afa so ada yo kan nse no onyame wotie mpaibo onyame tie mpaibo ada wo mera so de waka afa nipa bi no ho aw how bi ade tu bi nso ni sua ni awre ho na yawde bi ade tu bi nso no wo mera so okasa won sama wa kan TV su ya wo pache wo ya wadie onyame nu bedi adai wonyame nu bedi obi nchi obi nkunu na wo de won tena se frame a wo penti adai wo ye waduma obi ya ne de uti nkose obi de ati nkasa ye nku obi ntonchene na wo de won tena se wonyame onfa ho nchewo eti yire wo ho na wo hia adwensa kire yie wodofo enu nti ne me ka kire wo no se na wate sa adai ye pache wo de a na nsama wate afo obi ho no nsenye ni enye nokore musanya no krafa wani hu bo modi asem obi asem no se obi timbeka obi hu asem kire wo de a na wasem hu se wi ase no nipa na ye kana asem kire okra no ebi oye nipa bi a wo betima ben na bisa no ben na bisa no dia ne yeje e dia no wo hwehwe afiri bi ho oba bi oba wukunu ho ensam anunguase a wo kafa no ho e na awale a wo te ho na akosi usen awade na wo te ho no na akosi usen odofo mo maye ni na ho wate ma me Bible aka wade amfa wo nko heaven awade amfa wo nko heaven enu ti sabre asama wo nua ba mama ka kire ka kire wane se sa wote ho ama wani na ho ma wani na ho me nua Kristo ni wote ho ama wani na ho efise eniema ekoso wiase ne no
entina ho ema obi megu ani mase entina ho ma obi mesa wo hwensem ala nipa kafa nipa ne nua nipa onim kan sa asama wo ka no eningwase odi egu no ma me de wanya no enya nipa nya ne beti wanya wo hwe na nsem a ekoso wo manga na mu obi enwo ye no na ye de egu n'ani mase te se de sebe awo so ya de bi ye ningwase obi nwo ye ningwase obi nwo ya na obi so awo dodo a ono so awo no obi so te ho a no oka ni nyinara me difo wo so difo ye nua no bi no so nwo ye ono so so obi awo na buafu na bible de wo ya wo pe no nyama afofo wo so nwo ya obi awo a wo ka ho nsem no eno so pese wo kire sen enti ye nyinara se de maka obi ama nani na ho obi amompa ye ma ne ho no mo bi mani nia se de wo nya wo pe no nia so nya ono so hira so fama no na nyankopon no fa wo so de ma wo ene wo nia ba mama ka kire dwumadie no sede maka no ebere no nti ye wo mere no ne mere no tambia ye kanti menie me amoa wo na ebeboa wo kina amoa so ebeboa wo bi anka wo dan enti wasam nyina ne se kwan netene na nka wo dan ne edwugu ya nka blog cement anea no ka be hu se waboka egu enu nti me de da bia me moto ene se anka wo dan nti no obi ti ho a woni kunu no eye wo se ye de fe eye wo se ye de de waware ya wo te ho no ebia se wo di su ya nka wagu ebi ono so te awade ne ho anka egu ma me de wo pen obi mpewu de wanya no obi so nyaaye de obi so wono wo so nyaaye enu nti wiase de ewu nua me ka kire wo ne se ma wani na ho ma wani enna ho ma wadwene so nya adwuma Germany be ka to se here wadwena nya adwuma ni padua we ebere kwa minia baby awo sena se ensema makan fa ba bi frim duaduamu sede da ye duaduamu a ye beja ne se buya no usu duaduam ubenya asane bi na de ato wadwenem odi ato kotodwem na so de ato bafo eye wuni aba mama ka akire wobi ni ma wobi kire meda sese ne waya so na watie yansama ye de bere wonne no na wie ye nyina ne se ma wani enna ho na wani da ho a ubehu onyankopon na nimunyam enye nipa nimunyam na ubehu na mo onyame animunyam na ubehu meda se bebre meda se bye bye.